Omei young photo sending hurrah to Forsen, Yasheni mo so may in Sikasamun to ye 2026 dear no word ebebre na ansam pone bebano, but free asia red drum I ne tapradin or copy near the free dinkomo ashania echo. Edaya wada na so afọ hwiskasem so Dr. Kasiela to force me komrahye bedwam na ode akomasika ehwa amanebo abomrahye bedwafo ne Ghana fo nyina na ansa kora ne no beba no nti eno ate asim ewo atoye mantem ho a okopiem ewo takora de dwakese mu a oni adwadifo ma ewo ho akoto kese ebisabusa won hawa wo mu efam ne nuema osusu se wonum edi wura akomasika ne mu a ebeboa mu ndwumadi akona no mu na okere se adwadifo no ani age pa se afedi wo mo hwa sikasem ahyase ejina ne naso a ebinum okere se enyama bo nso ekofom pa yese we eka aban enema a woye ho se ne be ya fimpimiru ne aduanu nsi akomasika no Ghana fo hu bebo mo bie na wo hawo no ade so anyina so ebekom na ban atumi aso ano ama wo de yem papa le bia yehu yete de yesanya me no ma na honde no ntumi nyamo nse ne dam na mom ska no mbrakom ska no na mbrakom na bibia oh yense dollar ya Stefano odu bebi no dem kaye chesi na yansa nkan sisa nyame na adom yem papa be yen kan no mela no di on san sumo mbrakom kasa na eja ayen so yetinti yenye dan yentum nton yenye bi se nyame nshira